Meda wo ase hyɛ wo animuonyam, wo a woso na wokorɔn na wotumi boro tumi nyinaa so, sɛ da biara wo nsɛm a ebue ma hann ma ntekwafo hunu nyansa da biara de dom yɛn. Anɔpa deɛ yɛsrɛ ne sɛ nim sɛ wo nsɛm reba. Ahoɔden a ɛwɔ wo nsɛm mu nti no, nim sɛ debɔneyɛni biara bɛnya nkwa. Na mo asɛm sɛ sɛ tebea ne yɛn abrabɔ ma yɛn, na ankyɛ ne sɛ wopue a, yɛn nso so yɛatumi aka wo ne akɔ daa fie mu. Awurade fa aba mu kasa fie mu kenka wo din mu. Amen. Nyame nhyira wo. Awurade nyɛ ɔkɛse na ɔmpagya mfra dom nkɔ dom mu. Amen. Mekyia ah, ɔde sɛ A team adum eh, ɔde sɛ A team Central Market. Mekyia wɔn a wɔn nyinaa ɛne Central Market foɔ nyinaa. Ɛsɛ wɔn tie yie. Wɔn tie paa. Ɛna adum. Moro ɛɛ dum ankasa. Pizza te hɔ. Ɛne ɔde sɛ Morocco. Morocco. The whole adum ɛna Morocco. Ɛna ɛyɛ fɛn sɛ Moro market. Ɛɛ oboa nyɛ. Oboa nyɛ. Nyame nhyira paa. Ɛɛ meda Nyame ase bebree. Amen. Jẹ́ sọ abɔ mpa awie. Ɛde Yesu ase. Ɛnɛ deɛ tam wom. Yɛni nkɔmmɔ kakra. Agye asakra. Sɛ deɛ ɔsakra ba. Honhom ɛbɛsie nom ne atu. Ɛtu ɛne da. Ɛde Yesu ase o. Amen. Fa Bible no bie John chapter 10. Yohane asɛmpa tire du. Etire ma akɔdɛ maa no wobɛsom na ade abɔ ɔbra. Ɔsoro ahenni abɛn. Ɔsoro ahenni abɛn. Na meda Nyame ase sɛ sɛ heaven na yɛkɔ no anaa New Jerusalem no ɛnyɛ adeɛ a obiara bɛfa no baabi abɛsi hɔ oh. akra deɛ obi tumi fa no wasi fosu so ɔde aseɛ obi tumi wɔ mu ha no wasi fosu na wafa line wɔm kurom hɔ ase nyankoma ase no akɔ akɔsi hɔ baabi no watwa sika so a ɔna akorɔ no akɔsi akra wote aseɛ obi nso tumi fa bɔrega na wasi ɛɛ wɔde sɛ vota north na wafa hɔ na wasa abɛsi akra nti akra kɔɔ no deɛ ɛdɔɔso wote aseɛ na New Jerusalem oh. ɛkwan no yɛ koro pɛ ɛkwan no yɛ baako pɛ na adeɛ baako a menim ɛne sɛ yɛwɔ only one security yɛwɔ te gate no ano ansa na abɛwura mu no ɛnyɛ sɛ ɔkɔ fa baabi a bɛwura mu o wontumi nfa baabi a hmm. nti nkɔmɔ a yɛdie no yɛdi no yie gyeme so amen ti asɛm no ye jo yɛnkɔ John 10 John 10 1 Nnwammuo no. Ɔsɛ enwan buo. Hmm. Enwan buo. Yes. Enwan buo. Enwan buo no no. Yɛn kenkan. Ah, nokorɛ nokorɛ mese mo sɛ. Hmm. Deɛ ɔmfa pono ano nkɔ nnwammuo no na ɔforo fa baabi no ɔyɛ owifoɔ ne odwotwafoɔ. Saa asɛm a na ame dɛ. Deɛ ɔmfa ɛpono n'ano. Nnwammuo no mu. Na ɔbɔ n'adwene mpo so ɔbɛforo afa baabi akɔ nnwammuo no mu no. Owifoɔ. Number one, ɔyɛ korɔmfoɔ. Ne odwotwafoɔ. Ɔka odwotwafoɔ akwanmukani. Owudini. Fɛde aseɛ. Yes. Ɔka odwotwafoɔ a owudini. Ɔsɛ deɛ wɔmfa pono no ano ankom mm, na ɔforo fa baabi no ɔyɛ wifoɔ no dwotwafoɔ ɔyɛ wifoɔ ɔyɛ dwotwafoɔ na deɛ ɔfa ɛpono ano kɔ mu no ɔne nnwan no hwɛfoɔ amen amen deɛ ɔbɔ mɔmɔden afa pono no ano awura mu no ɔno ne ɛma ne kwan sɛ ɔka nnwan hwɛfoɔ no nnwan no te ne nne na ɔbɔ ɔno ano nnwan din frɛ wɔn firi adi monti asɛm no yɛ o mebɛka nsɛm bi wɔ m akyerɛ mo hmm. ɔbɔ ɔno ano nnwan din frɛ adi Na ɔma ɔno ara ne nnwan firi adi a, ɔdi wɔn anim. Ɔdi wɔn anim. Na nnwan no di n'akyi. Nnwan no di n'akyi. Ɛfiri sɛ wɔnim ne nnwan nne. Meda ase. Ɔse na ɔnanani deɛ, ɔrenni n'akyi. Ɔnanani deɛ, ɔrenni n'akyi. Na ɔbɛdwane no. Ɔbɛdwane no. Ɛfiri sɛ. Ɛfiri sɛ. Wɔnnim ananafoɔ nne. Meda ase. Yesu de bɛ yi buu wɔn. Ma ma ɛnsi wɔsi. Wosi hene? Oduru 6 kansi. Ɔsɛ na Yesu de bɛyi buu wɔn, na wɔn deɛ wɔanhunu asɛm ko a ɔkaa wɔn no. Meda ase. Aha kasa no nyinaa yɛ bɛbuo. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Adeɛ baako a yɛnhyɛ no nso ne sɛ yɛwɔ so many ministers of God ministers na menka no saa na Jesus ɛyɛ extraordinary. Ɔbaayɛ no ɔhunu sɛ nipa gu hɔ sɛ nnwan a wɔne hwɛfoɔ. Oh. Wode aseɛ ɛna n'agya ayɛ buo ɛna gya no tea no. Mhm. Amen. Amen. Na deɛ wɔn ne sɛ wontumi nta ebuo no ɔbere koro a wɔne agya no honhom nyɛ baako. Yes. Ti asɛm no ye. Agya no na abie gate no ama wo na woatumi aba nnwanguo no mu aba abɛhwɛ nnwan no. Obiara ntia asɛm a meka no yi. Te sɛ wobɛtumi anta no gye sɛ ɔne agya no kura one spirit. Yes. One mind. Mm. Adwene baako. Akoma koro. Wode aseɛ? Anisoade hunu baako. Amen. Amen. Ɛna Jesus ɛka kyerɛ yɛ sɛ deɛ ɔfa pono no ano no wɔn na yɛ mmoa no hwɛfo. Ɛnyɛ deɛ ɔte gate no ano o. Mhm. Deɛ ɔfa pono no ano wura mu no wɔn na yɛ mmoa no hwɛfo. Nti ɛpono no hwɛfoɔ no hini ma no. Mhm. sɛ ɔde aseɛ na wɔbɛ ɛntɛm na ɛsiane sɛ wɔyɛ mmoa no hwɛfo nti mmoa no tenene gyeme so ame na ɔno nso te mmoa no ne mebɛkyɛ wate aseɛ na sɛ ɔde nwa no firi adena yɛ behalf Christ and Satan mm-hmm. behalf Christ and what Satan wogyeme so ame pɛ amen amen Satan yɛ pretender wɔyɛ ne ho sɛ a shepherd mm, wɔde aseɛ mm-hmm. but ɛnwa no ankasa no ɛyɛ Onyankopɔn nwa no ɛnnim Satan ne mm. nti sɛ nwa no hu no a na yɛ adwane mm-hmm. wode aseɛ ɛnyɛ ne hu na adeɛ adeɛ ba yɛdwane ɛna sɛ nso ɔyɛ pretendent no wɔntumi mfa main road wogyeme so amepɛ ame wɔntumi mfa main road gye so ɔforo fa baabi nti yɛto ne din sɛ ɔyɛ owifoɔ number two ɔsan yɛ dwutwafoɔ ɔde aseɛ ɔyɛ owifoɔ ɔsan yɛ dwutwafoɔ akɔn te sɛ obi pɛ so ɔyɛ nyamdwuma tí wọ́n ti aseɛ na wọ́n fa the correct channel anyɛ nyamedwuma na wabɔ n'adwe mpɔ sɛ ɔkɔtua duro anaasɛ ɔde biribi hyɛ ne nyamedwuma ase ɛden sɛ ɛpono no ano hwɛfoɔ bɛbie pono no ama no wọ́n aseɛ ɛden sɛ pono no ano hwɛfoɔ bɛbie pono no ama no fine yɛnhwɛ adeɛ o ɛsiane sɛ ɔyɛ ɔguanhwɛfoɔ pa nti no number one ɔdwene nyaa no ho wọ́n aseɛ number two wɔhwehwɛ wɔn dabrɛ number three ɔfiidi wɔn very well wọ́n aseɛ number four ɔdwene nyaa ne daakye hmm. number five so ɔde nyaa ne pie a ɔkaa wɔn wọ́n aseɛ the protection yɛ very great sɛ aboa bi afiti kɔɔteɛ sɛ ɔbɛtene nyaa no bi a ɛsiane sɛ nyaa no yɛ n'agya padeɛ nti no ɔbɔ ne nwa ho ban ɔfaiti gansi mmoa no agye adwan no nti sɛ ɔde nwa apem firi adi a ɔde apem saa yɛ deɛ bɛn ɛba ɛbɛkyɛ wate aseɛ fa o wɔsɛ bɛtɛngye no wɔsi sɛ sɛ deɛ the door of the lamp yes. Wɔn a wɔdii m'anim baeɛ nyinaa yɛ awifoɔ ne adwotwafoɔ. Obiara nti ha yɛ o. Enyaa ne pono n'ankasa no. Ɛnyɛ deɛ ɔte pono n'ano o. Dabi, pono n'ankasa no. Ìbàkyɛ wate ase. Wɔsi enyaa ne pono no ɛyɛ mea. Jẹ́mi sọ amen. Amen. Ɛpono no a yɛsi na onyaa ne pono n'ano no. Christ sɛ yɛ ɔnoa. Wate aseɛ. Ansa na abɛtumi anta bie no. Wohia keys. That key ɛyɛ righteous life. Amen. Holy life sanctification. Gye sɛ ɔne ne honhom yɛ deɛ bɛyi baako. Watumi awura mu. Wate aseɛ. Nti sɛ wontumi amie saa dɔɔ no anwura mu a ɛdɛn sɛ wobɛtumi afiri di lamp. Yes. Wate aseɛ. Nti da bia meka biribi sɛ ɛnyɛ church bia na ɛyɛ church. Ah. Ɛnyɛ church bia na ɛyɛ church. Ɔnhwɛ abɛhu ni sɛ ɛyɛ church. But I want to ask you, the door of that church is what? Asafo no a wote mu no, ɛpono no yɛ hwan? Wọ́n yà sẹ́, sɛ pono no yɛ Christ deɛ a, you can enter that ebuo wontumi nwura mu abrɛkoro a wonyɛ tirinini. Wọ́n yà sẹ́, ɛnwan ne kala yɛ pɛ. Wɔn dress yɛ pɛ. Wɔsɛ wɔn suba yɛ pɛ. Wɔn nneyɛɛ yɛ pɛ. Mepatɛ wɔn ti aseɛ. Sɛdeɛ nwan no wura no yɛ a wɔte gate no ano teɛ no saa na nwan no a wɔbuo no mu yɛ adeɛ bɛ. Saa nso na ahwɛfoɔ no a wɔbɛhwɛ nwan no wɔteɛ. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Mepɛ sɛ meka nsɛm bi kyerɛ wo. Nti sɛ nnɛ wote asɔre bi mu na adrɛse basabasa ɛnyɛ correct gate mu na anam no. I don't think so. Wote asɔre mu na woyɛ bayifo a I don't think so sɛ nwan ɛpono no ano na anam no no. Ntumi nwura. Wonka ho. Mepɛ sɛ na mebobɔ nneɛma so kyerɛ wo. Nti ɔbɛka sɛm bi. Verse what do you say? Verse 8. Ɔsɛ wɔn a wɔdii m'anim baeɛ nyinaa yɛ awifoɔ ne Ɔbɛka sɛm yɛ o. Ɔsɛ wɔn a wɔdii m'anim baeɛ no. Sɛ obi fa me so kɔ mu a. Hallelujah. Nkwa. Amen. Ne ne pono no. Sɛ obi fa me so kɔ mu a. Ɔbɛgye ne nkwa. Ɔbɛgye ne nkwa. Na ɔbɛkɔm. Ɔbɛkɔm. Na ɔbɛfiri adi. Ɔbɛfiri adi. Na ɔbɛnya didibea. Ɔbɛsan nya didibea. Owifoɔ ma gye sɛ. Gyeme so kɛsɛ amen. Amen. Owi a wɔsɛ owifoɔ ma. Gye sɛ ɔbɛwia. Gye sɛ ɔbɛwia ne wakum ne waare aba yi. Wasɛe. Na mebaa ne wanya nkwa ne wanya no mmorosoɔ. Afei obi antɛn n'aso na ɔnti aha nso. Wɔsɛ wɔn a di m'anim baayɛ. Gyeme so amen. Amen. It's talking about the Satan. O di aseɛ. Hades asɛm ado. Bɛbàtɛ wate aseɛ. Ɛna death. Owuo. Ɛna fallen angels. Wɔn di kan bi. Before ansa na Kristo ayɛ deɛ bɛn. Wonim sɛ Satan bɛwura asase 4000 years ansa na Christ ba. Nanso those wɔn a yɛ nnwan no nnwan no yɛwɔ nnwan ne yɛwɔ mmerɛkyie. Nnwan ne mmerɛkyie. Wode aseɛ akraman tie no. Mprako tie no. Mprako tie no. Mepatɛ wate aseɛ. Ah. Mmirekyie tie no. Bɛtɛ nwankyere kan no. Ɔma ntie wɔn. Ntie Lucifer ne. Mhm. Ntie wɔn ne. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Wɔn mo so ɔbaa ne wɔn adwane. Obi ntie ne yie. Nti ha sɛ no. Wɔka sɛ wɔn a di mmanim kan is talking about the devil. Satan. Ɛne ne cruise. Wɔn di kan before ansa na Christ yɛ adeɛ bɛyɛ. Ɛnyɛ sɛ bi a nyame di kan bɔ wɔn ansa na wɔbɔ Christ o. Asase so asetena no. Wɔn di kan baa ha ansa na Christ yɛ adeɛ bɛyɛ. Ɛba. Na bɛrɛ a wɔn baayɛ no. Wɔn yɛ awifoɔ. Wɔn sɛ yɛ dwotwafoɔ. Nneɛma nankasa ntie wɔn. Nti da bia meka biribi sɛ wɔn a yɛ lambs a yɛpɛ nkwagyeɛ no wɔn tie Nyankopɔn asɛm daily. Ìbàtà wọ́n ti aseɛ. Obi a wɔyɛ lamp ɛhwehwɛ. Nyankopɔn asɛm because the word of God is a food for your soul. Ɔkra n'aduane yɛ Nyame asɛm. Ìbàtɛ wate aseɛ. Ɔkra no n'aduane yɛ deɛ bɛyi. Nyankopɔn. Ama yɛ nua no hunu sɛ yes yɛgye ayɛ dɛn abɛn yɛgye aba. Aduane kan aba nti wɔn bie kwan sɛ no aduane no aba deɛ a ɛwɔ sɛ yɛpɛ bi di. Gyeme so amen. Nti mebisa wo sɛ now are you a lamb or what? Are you a lamb or what? Christ and Lucifer wɔn na wotie no. Bɛbàtɛ wɔn ti bá sɛm n'ase. Adeɛ baako Jesus se I am the door. Yes, me ne pono no. Wɔsi ɔno ne pono no. Hmm. Sɛ obi fa ne so wura nwambuo no mu a, ɔbɛnya nkwa. Maame nka sɛm no nkyerɛ o. Nwambuo no gyina hɔ ma New Jerusalem or ɔde maame bɛsi ne Christianity. Okay. Wogyina so a mepɛ amen. Amen. Ma me mbɛsi ne Christianity. Wode menye New Jerusalem nsi nkyɛn na me mbɛsi ne Christianity. Ìpàtɛ wate ase. Only Christ alone can give you life. Amen. Jesus nkoa na bɛtumi amu ɔbɛyɛ pure. Ìpàtɛ wate ase. You can call your wobɛtumi afɛ din bi ato ho so. Sɛ no nso Yesu sɛ sɛ obi fa me so kɔ mu a obi fa me so kɔ mu a you can follow Moses you can follow Abraham you can follow what is say Noah you can follow uh, uh, you can say Methuselah you can follow Elijah mm. you can follow anyone including Muhammad. Mm. C.T. Husser yes. and other names. Mm. You can follow them. If you reject Jesus Christ, wọ́n ní Mose nyinaa bɛ kɔ gyem. Wọ́n ní Moses a wọ́n di n'akyi nyinaa no, surely you perish. Wọ́n ti ase? Efi sɛ Messiah wọ́n ní Kristo no, ne ho asɛm na Mose kae. Moses followed the steps of what? Christ. Nti na anɔpa mi bisa o. Wɔsɛ ɔno ne pono no. Sɛ obi fa so kɔm a, ɔbɛnya nkwa. Ɛpono baa mu na anam. Gate bɛn na ɔdi ama wo. Wode aseɛ? Anaasɛ wɔfra fa soro. Oh. Mepɛ sɛ anɔpa yi obi a ɔtie me ntie ne yie. Wobɛtumi akɔ Methodist, wobɛtumi akɔ CAC, wobɛtumi akɔ other churches. Nso no ɛnyɛ John 14 o. Asɛm yɛ waka no a na nka wɔ sɛ Philip te aseɛ. Na Philip sɛ akɔbusa akɔhye. Wɔte aseɛ Thomas ya Thomas ne busa no kɔhye. Owura wɔn deɛ wɔasɛ wo. Thomas was Satan. Odi Yesu akyi unnecessary question no abisa. Ɔsɛ Yesu sɛ ɔsɛ owura sɛ yɛ kwan no na dɔ so aba yɛn. Waka wɔn nso sɛ I am the door. Eh? Ɔsɛ ne ɔno ane pono no. I am the door. Wɔka na Thomas gyina hɔ. Sɛ ne wura ne fi ne ho. Ekodu 40 ɔsɛ kyerɛ kwan no. Sankyerɛ ɔdi bi. sɛ amen ɛne yesu sɛ mene kwan ɛkwan no apa so afa so wura nwambuo mu no ɛne me wote aseɛ nti obiara sɔre na ɔbɛka sɛ mene messiah obiara sɔre bɛka sɛ meyɛ prophet obiara sɔre bɛka sɛ me nso di m'akyi a wobɛnya nkwa a wɔboa I am the way amen amen I am the way that is Christ. Nti all the time ka biribi sɛ yɛn ni a yɛyɛ ɛɛ menka ne sɛn yɛyɛ ɛɛ ɛɛ forerunner yɛn ni a yɛka awurade asɛm no sɛ obi bɛgyina abɔnten ho anaasɛ obi hyɛ fie ɔhyɛ asɔ bim na sɛ ɔka nyamsɛm na wanka nsusu dua sɛ Yesu yɛ kwan Yesu ne nkwagyeɛ kwan a baabi a ɔde bɛfa biara no wato mmara wato mmara mm. mm. gyeme so amen wobɛtumi apirikyi sɛ deɛn ah. sɛ nyɛ jesus a woboa yesu ka no dwam o ɔse sɛ obi fa me so kɔ mu a ɔbɛnya nkwa ɔbɛsɛ nya dibea obɛdidi a ne kra ntɔ piti gyeme so amen obɛdidi akɔsiɔkɔ nya ne kra mm. obɛsɛ nya didibea obɛnya fa ahodie obɛnya ɔgyeɛ dankɔ bɛyɛ ne dea asomdwoeɛ bɛyɛ ne dea aka saa asɛm wei nti. da bi a mebusa Kristofoɔ sɛ, wosɛ ɔyɛ Kristoni a wokɔ asɔre, dɛn nti na asɛ wonni asomdwie? Kyerɛkyerɛ mɛ. Ɛdeɛ bá ade paa nti na ase menni asomdwie. Ne nyinaa ne sɛ waka bɔne ne papa fra. Nti bɔne bɛtwe wo. Sɔre aseɛ, you can get peace. But the peace of Christ wɔsi ɛnyɛ masomdue na mede gya mo ɛnyɛ sɛdeɛ wiase ma ewiase bɛma sika wɔbɛkum wo ba ewiase bɛma sika ɔbɛbɔ ɔba yɛ nkoduru baabi a wote aseɛ mmarima yi a wɔn sɛ wɔn pɛ sika wɔn akɔdɔ ruminati ebi to hankra yi yɛfa bi to ama ne to hankra wɔyɛ asomdue. Tɔrɔ atɛka wɔ ahohuru. Wate aseɛ? Satan so amu anigyeɛ wi. Wanom wi saa ma na wonam a na wadwene bom. Biribi bɔ adeɛ mu kan na agyegye wadwene mu. Wate aseɛ? Joe yɛntoa so verse 11. Verse 11. 11. Odwanhwɛfoɔ pa. Ɔsɛ ɔguanhwɛfoɔ pa. Ɔsɛ na mene odwanhwɛfoɔ pa no. Obi akyɛ ha yi. Ɔsɛ mene ɔguanhwɛfoɔ pa. Odwanhwɛfoɔ pa de ne kra to hɔ. Ɔde ne kra to hɔ ma ne nwan. Na ɔpaani a wɔnyɛ odwanhwɛfoɔ. Hallelujah. Amen. Ɔsɛ mene ɔguanhwɛfoɔ pa. Ɔguanhwɛfoɔ pa de ne kra to hɔ ma ne nwan. Aha sɛ yi, Jesus yɛ campaign. Ɔyɛ rallying. Jesus yɛ rallying ɔkasa ma ne hɔ ɔma ma nnipa nyinaa hu sɛ he is the good shepherd. He is the good shepherd. Wọ́n sẹ ẹnẹ yabobɔ bi reverend ebi yɛ bishop ɛso ayɛmɔnwono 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 adidigya ɔte asɔ dɛm ɔwura nwa no wedeɛ we but ebi nam mu abubu a wɔnkyerɛ ɔnfa nwa no ho wɔn a ɛwɔ sika ɔna ɔdɔ wɔn deɛ ɔne sika ɔmpɛrɛ asɛm ɔte ase. Ɔte aseɛ wɔso ɔyɛ shepherd. I don't think so. Sɛ the heart of Christ ɛna wɔ mu. I don't think so. Wotiri mu ɔdɛn. Woyɛ yɛmɔni nipa, woyɛ sisifoɔ, woyɛ kurɔnfoɔ, Satan ba ne wo. Wote aseɛ? Nti I think sɛ Hezekiel 34 yɛn kenkan hɔ. Ezekiel chapter 34 verse 1. Verse 1. Nnwanfoɔ bɔne n'anim ka. Montie. Na Awurade asɛm ba me nkyɛn sɛ onipa ba. Wɔsi Awurade asɛm ba Hezekiel nkyɛn sɛ onipa ba. Hyɛ nkɔm tia Israel nnwanhwɛfoɔ. Hyɛ nkɔm fa tia Israel nnwanhwɛfoɔ. Hyɛ nkɔm na ka kyerɛ wɔn sɛ. Sɛ deɛ yɛne Israel yɛwɔ Ghana. Na ka kyerɛ nnwanhwɛfoɔ no sɛ. Wɔte asɛ reverend ministers. Moa. Le, right eh? reverend most eh, reverend. It's eminent for. Eminent. Bishop. Wate aseɛ ɔno nko ama ɛnɛ deɛ wobɛtɔm Ghana ha ne sɛ sɛ mebia sɔre na megye na asɔre no yɛ kɛse a na mede me ba akɔ sukuu ah, saa na ɔmɔyɛ no me ba no kɔ sukuu no ɔbɛwie a na mayi ndi no abɛwura asɔfodie mu sɛ me ba no yɛ lesbian sɛ ɔyɛ gay sɛ ɔnom hwi sɛ ɔbɔ korɔ no yɛ sɛ ɔno na ɔbɛsta de abɛhwɛ church no mm. ɔfa wo sɛ n'agyapadeɛ o sɛ ne saa wonim sɛ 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 ɛtɔ da bi na sɛ meka pentecost foɔ sɛ meha wo oh. wonim sɛ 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 pentecost assembly cac mhm. ɛne ada churches no asɔfoɔ no a ɛwɔ hɔ no ma no na ɛbɛdi sɔfo mm-hmm. titiri assemblies of god ɔnyini ara sɛ wɔbɛkɔ pɛnsi a na wɔpia no wuram sɛ ɔyɛ aseɛ na baako bi wɔ ma kuro wɔyɛ apia no ba wuram ne ba no nso ne ɔnsakra yɛ o ɛnneɛma bi kɔ so ahu yɛ na ɛsere sɛ yɛ na ɛsere wogyina so a mepɛ amen asɛm paa na meka no o wote aseɛ obi asɔre na asɔre no anyini ɔhwɛ sika bam oh. ɔnyɛ baabi agyina ɔgyina hɔ deɛ no ana ne yere adi nkɔmmɔ ne yere sɛ maaba no nso mmɛdi sɔfo wapagya de no agyina hɔ firi no akure wei na ɛyɛ sɔfo panini wote aseɛ bible no ada hɔ no baabi a genesis wɔ koraa wɔnim ɔtena sukuu ma di mmoasɛm asesa ma akorɔ no kwasiasɛm o there is no God spirit in that child hmm. na ɔbɛtena ɔsɛ ɔyɛ sɔfo nyarefo bɔne ɔsɛ nyanhwɛfoɔ bɔne no nue Israel nyanhwɛfoɔ no hyɛ nkɔm no ka kyerɛ nyanhwɛfoɔ no sɛ sɛ Awurade Nyankopɔn sie sɛdeɛ Awurade sie ni munue due Israel nyanhwɛfoɔ a wɔyɛne wɔn ho Ghanafoɔ nyanhwɛfoɔ a moyɛne mo ho ɛnyɛ nnwan na nyanhwɛfoɔ yɛne wɔn ɛnyɛ nnwan ɛnyɛ nnwan ɛnyɛ nnwan na nnwanhwɛfoɔ yɛ ne wɔn. Ah, modi sradeɛ no. Wote ase wobɛkɔ sɔfo fie no aduane no apare kɔkɔɔ no abere na ati nsuo. Oh. Kadifa yɛ adwuma yi. Paano no nyinaa hura. Odi ada. Ɛdi odi ada. So oni nya adwuma. Nka ɔnfɛ bi kura nya adɔ yɛ wɔ asɔre no mu. Dabi ɔnyɛ. Wɔn mɛ ndi bie. Ɔnyɛ ɔnyɛ. O ti aseɛ. Always mo ma aduane nkyerɛ awurade fie. Always mo ma awurade nkyerɛ awurade aduane nkyerɛ awurade na awurade awurade fie yɛ ofie hɔ. Mission house ɛyɛ awurade fie. The house of God is me. Nyame fie yɛ me. Enti sɛ ɔka sɛ ma awurade aduane nti awurade fie a the word of God ɛnfɔfele the heart. Ɛno so na ɛyɛ aduane. That is the food. Eh. Ma aduane nti awurade fie no nkyerɛ sɛ yɛnkɔ sɛ bayerɛ ne mo ne kɔbi ne bankye ɛmo gu fie hɔ o. Sɛ de dabi ɔmo de ba no. Saa ɔmo adane na. Wɔsi bɛ bu a mo nhwɛ Corinthians 3 eh, verse 16. Hmm. Wɔsi mo nim sɛ mo nipadua Kristo asɔɔdan. Nti the house of God is mine. Na aduane nso ne asɛm no. Wɔkɔ sisa ɛyi wɔde sɛ. Bɔdeɛ ne bɔdeɛ mo gu fie hɔ. Ɛne kwan susu ano. Ah. Wɔn a tilapia kura so kyɛ. Wɔn sɛ wɔn so ayɛ no. Yɛkata so nti woka ne sɛ a ogyina hɔ din ɔse kwasi awia paa sɛ ne yɛpirikyi na yɛpirikyi sɛ. Obi bu afuo sɛ aduane to bɛtwa ne bu afuo. Wate aseɛ samina ɔmmɔ wei wei yɛde baage nkyene yɛde abɛgu hɔ ti asɛm no ye yɛde bɛgu hɔ na bi asɛe na bi te asɔre no mu na deɛ ɔbɛdi ɛdene wote aseɛ modi sradeɛ nnwa no ho nwi deɛ wadɔre sɛ bɛɛ no na makoma di Nnwankuo deɛ monyɛne wɔn. Nnwankuo no yɛ wo fa ho. Wɔn a wɔahodwo no. Wɔn a wɔahodwo. Monhwɛ wɔn. Na ayarefoɔ no nso monsɛ. Ayarefoɔ nso monsɛ wɔn yareɛ. Deɛ wɔabubuo no monkyekye. Asɛm ne ka nyɛ sɛ medidi atɛm o. Wokɔ Roma a, anifirafoɔ gu dɛm. Ah. Fathers ne tete wɔn na chop chop. Anifirafoɔ gu dɛm o. Abubuafoɔ gu dɛm. Tí asɛm no yɛ o bosome so a anaasɛ ɛyɛ asɔre pɔw a ah. ne yɛsoma nipa sɛ kɔma wɔn kɔmɛniɔ deɛ wɔahodwo deɛ wɔayɛ mmerɛ deɛ wɔyɛ firi adom no mu no yɛnhwehwɛ no wote aseɛ adeɛ baako a wɔsɛ asɔfo adwuma a wɔsɛ wɔn yɛ no nyɛ na wɔn yɛ no o wɔn na mekɔka wɔn sɛ kɔsɛ wura didi ma dɛm wote aseɛ memgyina hɔ sɛ sɛ Pentecost fo asɔfoɔ dwa me assemblies dwa me wote ase but I don't care so far as a wokɔ school na abɛdi nsɔfo no wontumi nfa ho ntoto me mɛmɛgye a nyɛ degree nyɛ position no ɛyɛ order from above the spirit of God is upon my life aberanteɛ you need to change amen you need repentance deɛ yɛ nim ne sika o position mena meyɛ general secretary ɛsɛ deɛ nyame apagya me woyɛ aboa general secretary ne nyame apagya wo wɔkɔ aseɛ pii yɛmpagya w'adom ɔso bɛfiri adom akɔ adom mu ɛno nkyerɛ sɛ general secretary anaasɛ woba bɛyɛ manager na wobɛyɛ sɔfo panin ɛno nyɛ mpagya ɛno nyɛ mpagya sɔfo panin a woda so nom nufoɔ sɔfo panin a hoɔyɛ ahyɛ ɔma sɔfo panin a ɔtwitwa amanfoɔ nantiri sɔfo panin no wɔsi kia katena mu hmm. yɛwɔ guahwɛfoɔ pa baako pa o ɔne Jesus ɔne Jesus Christ hallelujah wɔsɛte example nnipa mpem num ɔhyɛ wɔn saa wɔsi no peter mɔmɔ ɔmo peter sɛ owura yɛnyɛ wɔn kwan peter anyɛ mistake o efi sɛ wɔn a wɔn wɔn ti israel dada no wɔn nyɛ nwa no ho wɔanyɛ mistake ehia wɔn ani deɛ wudi a wobɛwu ti peter hwɛ bi na ɔsɛ owura nya nkurɔfo yi kwan na sɛ so ahwee ni ha ne yesu sɛ hwɛ saa I am the good shepherd maa mo mu wɔn biribi na ɔsɛ wura yɛbɛyɛ dɛ yɛ wɔn biribi adi ɔsɛ mo mo mu wɔn biribi ani afei ayi mary ba ɔsɛ wura deɛ waa ne paano num ne ama ne mmienu ɔsɛ ɛyɛ wɔnya bi aba no nko adeɛ yɛ wɔn mo ntena ase monkata wɔn 12 wote aseɛ wɔn ntenatena fam that is a good shepherd ɔdwene nwan no ho yesu amedi paa na anka sɛ moma meni kan ni o yesu ɔnte sɛ elijah elijah deɛ ɔka kyerɛ sɛ di kan kɔka berɛ meni ansa na jesus hyira so ɔdwene nwan no ho ɔde aseɛ ɔyɛ ɔguahwɛfoɔ paa o ɔhwɛ ah. Ɔsɛ no, ɛwɔ sɛ mede me kra to hɔ ma me nwan. Ɛwɔ sɛ mede me mogya yɛ agyedeɛ ma nwan no. Amen. Wo papa kora asɛm to wɔ wagya hɔ. Wɔsɛ wɔto fo wɔamfa. Saa na ɔka o. Wote aseɛ nipa mpem num na Yesu afidi wɔn. Owi a wɔsɛ mesrɛ no wɔn adidi awie obiara mɔne wɔ bia so owura yɛ amen yɛntumi kura nante ɔsɛ fine owia no ɔsɛ Peter mo nsesa mporoporo wɔ anoma mu ma bi nka fam na wɔn sesa na wɔn de gu kɛntɛn wate aseɛ that is a good a good shepherd but yɛ asɔfo yi etumi dede mi kɛ so yɛn nyere si asɔre baabi adidi always mo nyɛ asɔfo adɔyɛ sɔfo nyɛ adɔyɛ ɛyɛ mo ɔnwene ne yɛde di sɔfo tirim ɔdene nhyɛsoɔ ahopɛ sika pɛ ɛne yɛde di sɔfoɔ yɛni sɔfoɔ sɛ yɛbɛsɔ awurade ani o wɔfrɛ no wɔ ɔdifoɔ but ɔyɛ korɔmfoɔ wɔfrɛ no wɔ reverend minister but ɔyɛ korɔmfoɔ wɔfrɛ no wɔ evangelist but ɔyɛ pɔɔbɔni a time will come the trumpet will sound Guanhwɛfoɔ bɔne no adɔɔso. Ɔsɛ guanhwɛfoɔ bɔne no nnue. Ɔbɔ dua. Adɛn? Yɛmɛ nam twerɛ yɛ o. Ɔfɔ odwanfo pa de ne kra to ɔma ne nwan. Ma ne nwan. Ɔnyɛ odwanfo no nwan nyɛ ne deɛ. Adeɛ sunu pataku so ɔba. Pataku so ɔba. Ɔbɛ nwan no wɔ dwane. Na pataku no bɛkye wɔ. Ɔbɛdwane ɔbɛdwane. Ɔbɛdwane. Wate ase ɔbɛdwane. na aha sɛ ɛresampo mu ɛyɛ ɔde sɛ David ɛkasa kyerɛ me from Psalms ɛbɛrɛ David ne papa nya kɔ adidi na ɔhuru sɛ sisire ba no wɔnwane ɔfight against sisire no because ɔmpɛ sɛ ne papa dwa baako koraa bɛyera te asɛm no ye ɔfight against sisire no ɔmpɛ sɛ ne papa dwa bɛyera after sisire no gyata tiri bi ɔpamo gyata no kɔkyerɛ aboa no ɛwae n'anum yi ne papa dwan ɔtɛnke ɔdwe nwa no ho wɔn sɛ ne papa gya padeɛ yɛ ne dea but many pastors in Ghana here yɛdwene yɛyere yɛ mma akwadaa bi maame ne ne papa wu wɔ asɔɔ dɛm hɔ ɔyɛ wusie ne agya nka wɔnim nwuma nso aka hɔ wọ́n ti ase akwadaa no nim nwuma a wɔsɛ church no ɛfa ho ka wɔsɛ church nhwɛ sukuu Roma foɔ kan bi kyerɛ obi wɔ kwada so brɛman ɛna ɔbɛka kyerɛ no akwadaa ne maame ne ne papa kɔ Roma wɔn nso kɔ bi ɛna ne maame yɛ wuo ne papa wu akwadaa ne bɛtwerɛ school fees ɔkɔka kyerɛ fada fada se Roma nhwɛ school wote aseɛ wɔsɛ ɔte hɔ din na ɔte na ɔsom sɛ ɔmɛka nkyerɛ me ɔbɛyɛ nam sɛ ɔkɔ asɔre bɛ ɔse Roma ne sɛ ɔbɔ fada fa no ma no wɔsɛ wɔsɛ wɔn Roma nhwɛ school nam sɛ so ahunu ɔhu Roma no woyɛ awesie yɛ gya nka ɔsean ɔne tɔ sese ɔsɛ me na meyɛ panin nketewa wɔn ase afei mebɔ m'ani na mesu deɛ no sɛ akwadaa no yɛ wesia wote aseɛ ɔsoma ne kai all churches di fɔ asɔfoɔ bebree di fɔ o asɛm paa na mɛka kyerɛ mo no ma yɛnwene nkɔ akyiri ɔguanhwɛfoɔ pa de ne kra to hɔ ma ne nwan wote aseɛ David ɔkum gyata no wie no ɔda n'ani na pataku bi ba na ɔhwehwɛ ɔtɛ na ɔde pataku no so ɔde n'ano kɔ dwa no na watwa no twɛdeɛ kaw ɔhwɛ ne papa nwa no ɛka maata no brɛɛ na ɔmo kɔduru fie nti nyɛ nwanwa sɛ awurade bɛsoma samuel sɛ kɔfa ne ho fa ne si israel so hene because ɔyɛ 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 good shepherd kɔla bɔ ne minim meyɛ bishop meyɛ wɔyɛ kwasini kwasiafoɔ fa o ministers na wɔ Ghana ha no I say it I say it more asɛmpa na meka no nkwasiafoɔ fa tiɛniye mepɛ sɛ obi a wotie ma anɔpa yi be very wise mepɛ sɛ mebusa wo ɛkwan na wonam mu wura nwambuo no mu no is it for Christ the door is Christ nti emu na wonam nti wowɔ Jesus nti wowɔ Jesus Christ nti Yesu ni na wosu ni no nti nwan wo ka ho examine your life Examine your life. Examine your life. I tell you, examine your life. Are you a Christian? If not, then repent. Christ is coming back. Ah. Mani agye ne papapapa. Ah. Toa so ma me. Ɔsɛ dɛ ɔpaani deɛ ɔdwane. Ɔpaani deɛ ɔdwane ɛfiri sɛ ɔyɛ ɔpaani. Ɔyɛ paani. Na ɔnwene nwan no ho. Ɔdwene nwan no ho. Mene dwanhwɛfoɔ pa no. Na menim me deɛ na me deɛ nso nim me. Wote ɔsɛ mene ɔdwanhwɛfoɔ pa no. Menim me nwan. Me deɛ nso nim me. Na nwan no nso nim me. Mebisa wo, anaasɛ wonim Christ? That's the question. Wosi woka nwan no ho deɛ wonim Christ. Na Christ nso nim. Adeɛ baako a menim sɛ wɔn a Kristo ni wɔn no ɛyɛ wɔn a yɛ tenenefoɔ. Matthew 7:21. Ɔsɛ nye wɔn a sɛmɛ sɛ Awurade Awurade na bɛkɔ so ahenni mu na wɔn a wɔyɛ agya Nyankopɔn apɛdeɛ. Ɛda no obi bɛka Awurade mede wodi hyɛ nkɔm tua ahomɔne mehyɛ ayareɛ meyɛ wei wɔ sɛ firi me so menhuru da wo a woyɛ ade a ɛntene na sɛ righteous ones. Wow. Righteous ones ɛna Awurade ni wɔn but I want to ask you nti wo Awurade wɔ nim. Nti pono no ano na afa kɔɔ mu na ɔda na ɔfra adeɛ a wama yi aberanteɛ mepɛ sɛ ɔsakra wate mepɛ sɛ ɔnyɛ Jesus mepɛ sɛ ɔfa Yesu Kristo yɛ owura ne ɔkra agyenkwa only Christ alone can give you life. Amen. He is the word, the life, and the truth. No one comes to the Father except by Christ. What the di agorɔ na yɛ adwene sɛ asɔre biara yɛ bi yɛwɔ only one way only one door only one door that is Christ only one way that is Christ nipa yɛ bi but Jesus Christ church onye bi the church of Christ onye bi nkasa church of Christ náà nenam ha no nkurasefoɔ yi na wɔn asɛm kura na meka forget about them wɔn ka sɛ huru kyɛ obiara mepɛ sɛ wote aseɛ only Christ alone mepɛ sɛ obi a wotie me nnɛ mebusa wo Wɔsi ɛtoa so wɔ ha 17. 17 yɛn ti na agya no dɔ me. Wɔsi yɛn ti na agya no dɔ me. Mede kra ato hɔ. Efiri sɛ mede me kra ato hɔ. Na mafa bio. Na mafa afa. Obi nye me nsam. Obi a ɔsɛ obi a ntumi nye me nsam. Na me ara mede me to. Hallelujah. Amen. Wọ́n sɛ ti o na that time Yesu ma hɛ no nipa bi awu a n'asɛm ado abɛfa no akɔsi. Owuo kunu n'asɛm ado abɛfa no kɔ. Wọ́n ti aseɛ na bɔ nsam yɛ akɔ nkohyɛm. ɛna duru jesus so wɔtɛtɛtɛtɛ wɔ wura ntumi ama ɛna ɔno ade ne kra no to hɔ mm. gyeme sɛ amen ɛna ɔno anante kɔ asam ado nti nyɛ owuo na bɛkum christ o ɔsɛ ma wɔwo kɔ sɛ mede ne kra to hɔ na mesɛ wɔwo kɔ asɛm sɛ adeɛ abayi that is correct way that is correct door that is jesus Jesus Christ he give you life wọ́n ti bá sọ̀rọ̀ n'ase kòtẹ́sì ẹ̀yẹ́ mi dẹ́sẹ̀ ẹ̀pẹ̀sẹ̀ ẹni dàmí kẹ́ wíyẹ mi tó di ní ma yẹ hɔmɔ jẹ na mi sẹ sẹ́ mi nam kwampa mu mi di Yesu akyi wọ́n di Christ I serve mi ni akɔtofoɔ ni asɛm freemasonfoɔ mi ni mu ni asɛm wọ́n ti aseɛ ekuta nta wɔ mi mi nyɛ obi da ne ma wu kwasiafoɔ kuro wɔ yi wọ́n ti sọ obi ɔjɔ freemason bi abɔ dam. Wonim sɛ obi a ɔyɛ Illuminati bi ɔyɛ bɔdamfoɔ. Wonim sɛ obi a ɔyɛ gay bi a wabɔ dam. Mhm. Mepɛ sɛ wa wotie me nnɛ. You need to follow Christ. Amen. You need to follow Jesus Christ. Amen. He is the door. The heaven door. Ah. Christianity door. Gyeme so kasa. Amen. Oh, me se ɛda a yɛbɛ me se ɛda yɛbɛboa yɛ ho ano ɛbɛduru New Jerusalem the gate awurade. Wɔn sɛ madi ka ka ho. Me se the key of every rich uh, Christian a righteous life. Wodi hɔ a wɔtene ne na bie pono no ama wo na wawura. Kɔsɔ ɔtene ne ne gyina hɔ no wate aseɛ na wawura mu na ɛnyɛ si kuro no mu a na abɛte quality sounds ɛnyɛm papa na gya kalolo memu deɛ bi o wate aseɛ ɛnyɛ gya ntua kai wobɛte nyɛm papa ɛnyɛm papa voices no bi yɛ organ voices no bi yɛ trumpet voices no bi hallelujah we see heaven the gate of heaven a na te sɛ ntɔfiri hɔ ba a wotumi sɛ tenenefoɔ kurom na maduri ɛno na mabɔ m'adwe mpo brɔda deɛ woyɛ no woyɛ aka akyi mesrɛ wate nneɛma bi wɔ hɔ agya akyerɛ die ntaadeɛ ntaadeɛ worɔforɔfo bi a wohyehyɛ hyɛ no ɛbɛyɛ ato gu mpaboa bi a wohyehyɛ sɛ ɛbɛyɛ ato gu suba bi a woyi na di na ɛbɛyɛ ato gu mpa twe ɛbɛyɛ atwe ho twe wo firi sigaret no mu wii no mu na follow Christ so ɔpɛ nkɔ paa deɛ a don't. Christ alone. Follow him. Paul tee ne nka ɔsakrae. Kwasi awura ma te ne nka o ma sakra me di n'akyi nti wo nso bɛtoa so ne yɛnkɔ. Nyame nhyira. Awurade ne ɔkɛse no mpagya wo wɔ Yesu Kristo din mu. Amen.